Oya, TVGH. Owura, na wopɛ deɛ ha? Metwa obi atwa fon ma. Wode bɛhyɛ n'ani wɔn. Wobɛbu no. Meboa. Ae, na ne wan? Me ne Satan no. Deɛ woyɛ nyinaa, ɛyɛ. Ɛmo aba mu mu sɛ ɔde fon rehyɛ nnipa ani wɔ asase yi so. Ɛyɛ, m'ani agye paa. Na na mehwɛ sɛ me ne wo bɛhyia baako baako. Ɛyɛ paa. Ɛfiri sɛ w'ani ate wɔ akuraase a, ɛnyɛ kagyatia na aba bɛfoforo mu so. Wei nyinaa yɛ me nsa ano nnwuma no bi no no. Enti ɛma ne nhaw koraa sɛ wobu nnipa. Woate? Mate. Owura, mate sɛ adwuma akyi wu a wonkɔ heaven. Hwan na ɛka kyerɛɛ wo? Heaven ni baabiara. Heaven yɛ abrokyire. Ghana yɛ bonsam gyem. Seesei agyina bonsam gyem na agyina no. Ɛyɛ adaadaafoɔ a asɔfofoɔ bi de daadaa mo ɛna mo di soɔ no. Bonsam gyem na wogyina no. Wate? Nti boaboa sika ano na fa kɔ abrokyire. Ɛna ɛyɛ wɔ heaven. Medase bebree. Oya Soro Oya TVGH like, subscribe, share and comment. Tɔ tɔ tɔɔ tɔ. Hello Ghanafoɔ, Nana Yeboah me bio, me na masan abɛpue ha no, maka akyerɛ wo sɛ baabi a Honhom Kronkron nni hɔ no, me Nana Yeboah hwɛ mmoa wonnya me da, sɛ meka kyerɛ wo, ɛnɛ me na menie, tour no a yɛrekɔ no, ninth December, ɛnyɛ easy, wei deɛ fi biara nni ho, ɛnyɛ afei na wobɛgyegye wo sika ayɛ dɛn adie, Nana Yeboah me na mebɔ ha no. Me me di mo tintiman Africa exchange. Ɛna de yɛkɔ na yɛkɔ yi yɛkɔ Dubai. A yɛkɔ no ninth December boa wo ho sika no yɛ ketewaa bi mese sɛ sika no ɛyɛ ketewaa bi ɛnyɛ afei na obi bɛgye wo sika ayɛ dɛn adie. Anigyeɛ anigyeɛ biribiara biribiara wo a wopɛ adwuma ayɛ wo a wobɛba anaa wo a wobɛka hɔ wonni problem. Wɔn office no wɔ Santase opposite Beauty Queen mese frɛ Africa exchange Travelling and tɔn. Mese sɛn? Africa exchange travelling and tɔn. Wɔn bɛyɛ biribiara yɛ dɛn ama wo. But ɛnyɛ hɔ nko ara na apɛ sɛ wokɔ a yɛde wo bɛkɔ. Wopɛ sɛ wokɔ US o, UK o, eh, Hamburg man mu o, France o, kyerɛ sɛ country biara so no wɔn de wo bɛkɔ. Nea ehia ara ne sɛ wobɛba. Wobɛba. Woantumi amma w'ɔfese hɔ no koraa no a, frɛ nɔmba yi a ɛgu screen no so no. Nɔmba no ara na frɛ. Ɛne wɔn nni nsawɔsoɔ. Wobɛhu wɔn. Na me deɛ tɔɔ wei no, ninth December de na na yɛbo adeɛ. Mese, baabi a wɔkɔ biara, mese, matu atare wɔn sɛ bɔnwono. Me, matu atare wɔn sɛ bɔnwono. Sɛdeɛ bɔnwono atu atare no. Africa Exchange, Travelling and Tour. Bra na wo sika no kakraa bi.